Mene abrantie ya watiwe. Difo tena ha na nakonya da ho na abrantie metena ho. Bra betena se. Adawuroma mo so waje ye fresu. Hwe wanim so em se ja Rastafari kakra be wu. Ja Rastafari. Selassie I ene Democrats siha. Mame Mene abrantie ya watiwe ena etie. Ukunu no. Me ba chane na mpacho mi hu no wo manso akwasi so enam ge bi so na ma mi hu ana ko ye gadamsi na me ye galamse na musano wa posia so ton na bra no so on su twika enti menenetia na menenetia na menene susu hu se ebe ya o ma memra kumase na memra me ye adwuma na galamse de wo ye cha asa wo ye mele enam ne be ma ne kan na oti ase enti ye wo ho na be ma ne frame se opeso obefa me no ma ena miso okay mate ena o se ne twe no ma no wo abori hobi me pacho no de ka ekoba yo manso abori empacha mpacho ena obetwe no ma no ena wo de bai ti o de no ma ne bai ye ena ye nyina ye tete efie ho ye wo fie ho ja medu ye 3 days ena mi sa abj why city maka odi wani me 3 days ena msi sana tie de o ma menya adwuma na je se me hwe a scan wontim pese me ton pia water de again na me so ma me bae na me ka che no again so ton pia water ena me ka che bla na no ma me ska koto bla ben ba che bla na na ba woni mu ni din ba che me ka che bla Collins and me ka che bla Collins no ma me ska koto pa ena me kwaje go cam Inti mkwaji go kam no ne de en ensuo no ansuo ne egu fridge mu na mokwaje no mkwaji no obi ho kuma senso mkwaji no obi ho na meton saa ena me de fa afuro ena me ye ne mka kire bla ne say adwuma ne ma ye me hunu ne ni so enti mami ekese eke ne wan na me hu adwuma ne ni so na me ka kire brante ne so mo miska o ma miska na me rent fridge na me mfanya adwuma mutimi rent fridge nso wa rent a de bia be tua 7 imu ayede ena blan ka say oniska Collins is oniska na rent here zen me pa cho na rent a 7 cedi every day bia de obeton bia and light ni nyina 15 cedi a week enti na je se me ye obi adwuma no me ye na je se me ame nya madwuma me nya fa so me ka kira branti o ka kira me so oniska ena so sa enti ye na ga na ode me ye adwuma no ka kira me se sanete dia ensuo no timi firi ne drink ne wo bi nsem ni nya ne so obedi no kura kire nipa enti me kwa na sister ne ka kire me se saa de ne de omo ya omo enchia ena me so sister me ya penfo na nso no mo odene enti boa me enti me kire sister ne boa me no ma me nsuo ene drink ne timi ton ne saa e wo wa abranti de bia wo ya adwuma nya sika wo nso me de wo mfi me no twika enti me ya me kwa adwuma ba na maboa me sika me kwa me tena se me hu no ma na me toto ne saa se ubu sani sika any seconds no ato a hye wo so na wo obo me pa cha adan wani ase ai sei no ono na aye me saa ono aburo am wani aye sei anajo difo mon frère so am praise for my yena enti eye na me yes ane enti me ye adwuma ne saa kopem se me be metumi buro ba me na ni ase sei me ni ka hye me nyina branti ya tetem na wo ne yire nanim ne yire ya foforo akofa ne me pa cha wo abranti ka kire me se wo ne yire na jai Emma me freeman so me na me no obi na net na one ne wo ho na wonim so wo yere me pa cho na o ka kire me se wa ware na emmo oba na kwo bo adwaman ama wo ne oba na jai be 10 years nie enanyi enti wo mo jai kura ama wo ne oba foforo tena ye fe na adwoa ye se wo bu oba na kwase enti empa ye da so oba na twetwam unika na atete ne we evidence sake pejabra wo yinika na ye hwe se de wo wura accordance so atumi atete wo ba ni kamu de na so ni kese woni ye de ba dia ma me dadam won watch me fa from eni eni Collins na watch me na ne yire ne so aso me nsa ehwe me ne me ba ne to kuna bontene wutie ohini adaso de na asi abi wo ha unyina de ba ye ne se me ha unyina ne se abrante na nka nche me se wakokofo ne yire ene wone ne tie
menka bi nhyem na mo ba kumase no wo be han wo dan ko me pa cho da bi me ni nyina na te da ba ko na ni oye dan no san ko fa we ma me pa cho ne ma ne ba be di akwama oni ne wo masai me afi na me ne na wo ba no ni sister yi wo masai me pa cho tere o ene ma ne be di akwama nkura ne be di akwama no nkura ne ko na be ma ne kra me se wo de nkura na ekọ takura de wo ko ekodi 4 days ena me frɛ masena me ye kwampre man ena ofra abranti ade kye na obae no na me hwesi a woni sister ne ye na me frɛ na me se Black Orange wo ko ye no woni wo yira ko kan so mana me donya me kama me ne hu bra yi se nya no kore woni sister ne ko kan so enti sister na wo na sister na frɛ me o frɛ me obetima di matam ena me so ma me nka na da sister me so meto no ho a die enimo be ka che na me so ma ka bi a kyerɛ no it's media me da wana jo be ye 11 o'clock me ka bi nhyem de me hu yan so obi bopun ble yi na sole ko biye ye no me ne me bey sister ya be to ahye me so popopo e wo dem me donya me ba ma ne na to se me boa obeto hye me so efie yetimo so ye ni nwua kotoa efie Collins nwua ketoa efie na je se ya se me ko bo ni nwua na mane me so me ka me ko bo na mane na satana ma so poni obayi sa to am ho e be so me trinyim sister ye oti hei ani se be ma na woto wo no so wo de ka ye adwuma so be ka no kora wo ba ho e ma me kura ba ko ni we ni kunu ni bra yere na yere no wo ba ho e friend stasela e no be so akora ni mu me di so se tentan ma me donya me oba ne bo me money bi ena ne bra ne frema me ko share dem ma me pia bontina de me hunya ne se me no ma me makọ galam se ase akọtọ aba ne me no me de ba wale no oba na se ni nyina sister nyabotre ni enti nyabotre enti se uba ye ne se se me ma o ma se ba me ba ye ni nyina ne se abusuafo ne ye o ma gye se on betina seconds na nso me ma me mo ba ye na som na anwie kana entokwa kura si ma abrantie ni me sister ekon ma ni pride ena busuafo ne sister ne te den ka be se bla we e ba ho be ka bibi o me ka bibi enu akura yi jale me ya ne hwie nye ye enti me ba fie ho me ba ye na jese oni ho ena ni ku me ku ni nwa koto me frɛ na jese bla ne so amfa ena sister ne te dia me emwa ben na wo pe emwa me pe de se ma me no ma na wo ba na se de ne ma sa bobo bi so hwe me na wo phone so be ma na je phone na hwe ho ase ni bra Collins me pa chan ti ne ma ni bi ye de yi eno ma no eye abobade plate abobade eye mi maye no egu rubber na ye de ton koko tin ma ene mo lo ba tentene bi gu woni so abobade ni nyina baba wo abobo no ma me donya da sei ka me hu bi da wo da sei hwe wo ma mu pai sister me ka chere Owura Collins pa chawo ye wo Bible ndi ayeda na ubodua no ma ejana mboye ne se masia ko handa ya mame ene wose me meyi no mane kokogum me ba ya no wo be ma ne se me meyi no mane ko ma wantima nto carpet bia nse dem wo edem wo futuro me mfa akora ne nkoda futuro na me se me mpene TV na bo na de na me bedru na auto TV no enti sa na tie dia akunya esi ho yi akunya ne ma me na me kwa me de akora na tum be ma ne se wo mpene enti e wan wo frɛ ne maame te na ma ubodua ba wo frɛ ne maame one ne maame kasa ne maame no ka asam kyerɛ me tie pa enti ye ne maame no ka kyerɛ me sɛ me free ho enko no ka kyerɛ bra yi sɛ o ma misika na me enko o ka kyerɛ me sɛ na yele ba efie ho no sister bo efie ne sister Sela maame ya ka kyerɛ ne sɛ me wo ye no me misika na me de kɔ me misika na me de akora no ekɔ ayi me de me kɔ hospital any bibia me ye mo operation gym 17 million asema me busa onye ba bia ode akone nam e ye den na ubo odua ba eji abona me boy ye ba ma ne se akora ne nya ne ba na yero ne ba ye no fiofo aka kire ne se me wo ya me ko na asia sori me sika na me de ko e ba ma na disika ne ma iti anu ti no abo odua eni ti na mbo ni dua no Collins me wo Bible me wo Quran me wo bodua apede he Bible o ko yan sori Church of Christ hey PJ me Collins the cry Bible yi sasa ma me kan no kure nko a kontomponi Collins ma mi wuni mo no me ba chan odi e no me mpra ba fanse me net no ka kire ne se wo yere before them an kan kire no be kire me ka kire se mo yere wo ka kire se wo yere a wo da so ne ne te me ba chan wo ka kire se wo yere a wo ne ne te
Okay, before na me hunu no dey and I'm sister bi su na ma me hunu. Wan ka no crunch. Mani ki an ka no kre. Be la chire no. Me ka no kre chire no. O ka no kre na ma tre nya sen. Ma ba se be 1 year. Obe ya wo ne na wi. Wo bo oba na ma ne yese na woni sister eneti. Before na we nyin se ne ba ni mu. Ansa na me ka chire. Na me ka chire. O ka chire wi. O mu mienu nya ayo mo ho ade. Me ba chire na ma ya no ho ade. We no ayo no ho ade e den na mu tre ya akofa e ya bige. Cause all can about quite do so catch and so I begin a yammy, wakobo jaman. Enocre. That we no correct. Nay, then I wouldn't in Tamote. That make me tomb pabo. Nana mamma then got crap. Timmy couldn't crum. A many crum coyega, I say. Tis turn an emfa. And I'm a black ass what talk our and remember I'm a mission, mate. And to meet him, I'm a buy. Nti me buy an answer on only or tap credit, but on him say, Bia bear, my 4 baby or hard and bisa, but they are cassa all right. And I coba say, me name madam is who you want, and then I try. On says, I will eat a barber with your kuna, one wami kuno, because one cannot crunch in. But chill me car or crutch. One can't crunch and son one you may. One can't me. Tete, would I? Watching yam, imagining you. Edianon. Woka sana no mo ha mo ka bi akokwanchiwa bra emla wo be ka kire ne se wo no oba wo no no wonyem etu expect so obeti ase se wa hu me na ne me twempena na wo yire wanka na ne me banyim awie na wo bebo mama ne no wo ba be na obepre won fa ne yinse no won fa nko he enu akire na hu se wo bo na ma na de na asia wo so yiri tumi ba be bro no bebo ne ne nyina no e de na see Collins limit ma ka fa won say I'm training mo na me ko na se okwa ha me kwata akra de beta kumase na me wo na me ye adwuma nti me kwata akra de me kwa me kra no tu kwa na se okwa me ho kra na me ko no so yiri no mu mienu kra me nsa nti me ko no na ma kra no nti a chire me hu se ene ma mo aye ku to kwa bia nti a chire no we fafo anu afrewe we so fafo anu afrewe no mu di mo ho atem nti me ankasa kra no eye abi me angasa kura udi matem na mfo mo keti anyina di matem aka kire me se me be matenten gram on fa me nyehwe me zo to mi mo metenten gram bi amele na Collins enemre na watumi abo ba me nani ase ayi madam pa cho me mo no wo mo tinani no e de na ye no enu a no ba mi no na ye gidigidi me ko so mo kura o ka me to anu yiri na na ekwa no ne ne ko enu a mo mi no me fra me fa da jina ani se ne bo ho no na be de na wakawo se bi am obo no so da bi o be da o pata me chance me fra me fa da ka kire nse o mako haida ya ma we me to me nibi to o papa ma ha dan ya ma no o se me ya me nya driver me ye mate me black car no ato na me di mate me twika enti me fra me fa da ka mate so yiri no mu mienu me fra me ya ka wade ya dodo akire ma na ma huri apete no o ma me ka kire me fa da se abia ba ho o se me ba na yare na pana mo akra no ne ma no ma bobo ndi so mbetu ansa akra na o yale no nso no wabo dua nti nyaade ti menya wansi di kurare ama no madua na binya me so wadani dua na dia wo be ha akra no ye se me na ti na dua na obo fra wo ba no obo ni se na di nti na ama ni ska benya wo obo ni se ya me ka so obo dua me ni ska benya me ne se ono no ka che me se me ye panyina me ni menyansa wo 50 years oba na kire menyansa na so me ka che ne se so oba na kire me menyansa de aye no kure ente sa nko no so ne me ne ntra nko e ma na nko be ma foforo nko jiska e fa nko ma fa ba ho be o sa fa ho se ono ne se me ni menyansa na no de fa wo ba ho ene nyansa na me ni Collins nti no timi ko another be ma ho e ko jiska timi me ka sa we de no bodua no abodua senya wo ba no ho no bodua etimi maniskas eduare benyame ene sen woka bia obodua ne se wo hwe wo ba se wiska ma wo ba bi ana wo ba bi ska de twadua ne didia na dua bo yemfa wo ba ho tende be de na dua nya Collins to ba no to so se akra ne so yale me de ma adwen no nti enra no no le ba ho na me ka kire ne se ye de na enro no yiri kontokwa no because so ho ba yi ebebo po na jo levia beto ase ne so ne na bebo atwede anu ye twam kura da etwam aso yiri wa ho be chi me ante ama ete say your Bible your Quran your bodu apede he
Bible ne da kwan ya so le Pentecost mu gu nyame ani mu ase Pentecost ni abawa na akobo pipono ekoboro ko papa ne nchense o sere e dia wa kire peda kosure eye me ama you cry Bible sa sama making no kretrodo kontomponim onyame boa me Yes, of my premine. Ohini ni adazo. Collins, you catch us on sister you because Collins na kaso hu no no. Wa mo wa mane kopem wa ya no ne nanyem. Tambe na hu se ukuni sister you ho. Mpocho meme watakrade. No so kuma. Peja utina kasegu akasem no. Nti nkwala no ma kwan na amobedi akoma nti before akoma ne mu no na ode nkwala ne bae. Nti obae no no edi kan po edi kan aka chem say oni obi na osi okonya ka accident na obeka no crash me na me say ade na osi oni ge obi akọ wo na enne Nkomo konya accident nti on pese obi twa nto ache me odi o kan ache me nti me mfa ncha na me so wonu po de enye problem bia odi nipa abefie de enye bone na da on pese ebe hu wani mu ana you say free when wa better TV so no de no nti ende enye bone nti ono de oni ge ono neti na nkwala ne bae na de omo bae nti nkwala ne bae na ode omo bae no na ode omo bae no koye nti dako be anajo be 10 se me ne kasa wi na bo be 11 na ne number sans wa frame me na me peke nti peke na ye rabe otiwe da wa na start ye ahya woni hu abo ho so be ma oni na jai dada ode ne ma ba oni obeda unnu hu ni sa unye obi asese but na sister bi chikosia o menim ti do nwubre am kotena ne nchen ti na me fere say me ye didi ma sister na betinti ma ankasa na me ka article no ti e ka na me frame kunya wa amfa later na be fena me ne re ne on sha dia wo ye me ne ka say wi ye na me de phone ato girl na frame edidi matem adi nti ana odidi matem na girl no mi kun bi sa ge na girl ne so no didi matem na me me ntumi nchantro obi mfa afo me didi matem ana me be ka che ne say we didi matem na kasa ne ne mu rabe yot we oni me pa oni me fi wasana na nko nti ge obe ware o mi krom ho ma oni boy ni po wutu ma boy ni ka baby nti ntokwa ni mu ana sister bi be ka cha me mo me ye no ho compare ma sister bi sa ge me nka no minim no no so ni me nti se na otimi fa me kunfun no de frame na sister na be ka se o so onim pa no onim wona na nko no kra ne ba wona na nko nti me okana me me so me nimo bi o na nkwa ne mba wona na nko na me ya me ko mu abise ya na me hu se sa age yi na me so nti okana sa me nimo ne pa oni mini anu ni me ma me ni mabusuafo nyina nti sa age ne dia me nimo nti fiti ona na me block ne na me delete ne number na me ka che ma me sa Collins ge ya akofani ama ya obeware boy wuye na akofani na nti de ye me ya wo mu mpo ne se me ne be ma no yen gogu awario ya wario abusuafo na be wario eno ko boy ode ko wale isu akobo adwaman wan fa mi ankompo de me ko me ofa so ka kire oba fufure se wo ko boy adwaman ti no na e kan na ne yo mo mi no asam na ode me ko se me obi se ohumi anadwo se nti on wan be na abusuafo se obe ware me no ode ne papa ne ma me ne na se Collins ni ko tu anamo so obejaawo but yen ya me ofa se ono na esi e de odo na san ba makabom se ya me ofa se oba no na dan fufu mi ni ne ba na me ofa se nya oba ma ono agu ani mu ase se wa upiepia anadwo enti wakofa na fufo mi nu afo obuo kra ma wo anfa busua bi anka ofa na fufo mi nu so obejaawo no wasa film ama ni di wom enu nti ko bi obi po anadwo level ko bro no ko papa ni plate ama ma nti e ba sa no na afi me e ba sa na yibo mu no afa me ofa say de oye na ntwa yi because obe ware me on efra busua ho on to me fa na down performance me ofa mfa nche na me ofa so no de oba no ka chen say we pet ko say da ongu aware we na obe wale me so no de e honu pie hia me ama ye nti woni kogu e ye den na enura ntokwa ni kosie o se anadwo 11 abebo o mo pon ne be ye fight e ye den a e den ne pesa ntokwa ne ba ya o me wota na ya mbe fa ne ma nti ye den ba krum nti ye ko fie no na oti e kwan na no ekwan be ya no Collins dan so no ne ma me ma ko ha dan da ma nti so ne Collins nti dan bi okay nti me be fa ne ma na ma be da obi a 2 days bi na me ko nti yen ye ko krom ne me ko fa ne ma kakra nti ade san ko du fie be 9:32 o yen fan say 32 9 nti yen ye bi ekun no na otena kwan na no nti Collins bi ekun no no wuram na me so me wuram no no so wuram se ne ba ne yare nti o ma ne ska enko hospital na Collins ade bi o na wo ya na me nti wase wo so pedan ma me mo mini ni ko hai bi ama ma ko hai bi ama ba bi ane dan ne wo ne ba bi a Collins mu fie wo no so kwan wa
nti wo de ekọ na anopa no me yendane duana me ntimi nyi ska ma wo na mfa enhwa akora ne na ekire anko duane konyanem ekonyame na ofe ne papa nse one ge ne nkasa on petrol bus o ma ko high ne dan ama ne be bosum e ko bosum mienu ono nko an bosa so na tete ni ibra o ma bo wa tete ono nko an tinti nye one neti ya nti nyenda ohun se abige unsu bosa so so asede yasin eni nyekora ababa wana bosa so ani kola minye abi baba wapa bosa so asin sei yes ma wa chime fomba wona na ya wonse wo ya je ni yesi ye kase ya munsiesi Mutie sofu mame premai ohini adazwa obie tie o nti e ba za no nimpo se ono ge na oto no be kan kra oni nipu na kasa nti me manfa ma no anto ma semu na me de me to ampesie bi nka me bedi na wona nimpo eche na me sa me ma na hwe me duanam na me ma so kosi nchen na me de me didi nti me didi we na ne kun bai na odefo oni odi kan ne papa kasa we ne wona odefo ne bre ne so onje na papa ne say ade asan osi ontumi omo ndane dua na ontumi na ono osi nyame adom echina obekọ ma kwantane dua na onde onkoda ne de na ade chia waba ge iso onkonde nko echina na ono ko ne so ontumi no so onkonde nko china so ama oba kwalese ba na ye ga na ne de ntokwa ne ne nko yo ma me na ko ameka ne ni asna oslaye mi kumpo so hu no de broni nti on sa osla na ujai dia Collins ya ma ko na den waka Collins is a moku and wobe pattern mami yet ye nkwada ama wow num from the horse's own mouth na uku ya num say mumi ya num oku and obenso ne sano say arinare hweka waka uku ya beti etu ne nku na ne wote wan woto sha ne so awokore no ntokwa na o se me one me yi ni pona Collins oni dem wo ba na ya ko apata ye ho afere ya mokon ama sister shoka say hey ama he yes wo wi ofo nsa no wa hwe wonsa wo yo ba wo kun mani age no ho wan fa bibi ansie oba o so hu abi wan kan kire ne so ne wo ho wo ka kire no na abige no anyem awie wo yo ba wo no bi di wo a sister ebe wo ya so wo kwetwempena na awa ayiri wom ne amo amane ne wahu no wo ye ni pebe ne ya sese wo so ne wa be ka bom fine ne ba yale wa ba ho wa ma wo ba so ne nkon afedie wo pin wo se Collins ba no makon awie ne niam na papa na ame wo betua nyese na wo bedam e ka kiro pray wo bedam sel wo bedam mu tia ne sika mana no wo kon baabi na sumdwa aba me pa bibi antie biem se ntrokitwa wo ya watwa no kra chese no kra bi ani ho abeka tini niam na ha ma abige niam na mo ebo ne yesen madam normally dey no in fact galamsas me to no one wine etu de wani bu aba esen madam enka me madwo ya me se enka wono be ma no oni omienko na me kire se ade we koma set ba ya tu bi nkodwom awura wo su jan kwase akeka ya tu bi so nkodwom ko bi se bisane ma Brenda nyina abobo no madam busale ayi me to ensuo no na Brenda kan entro na wu chame ama yanko wo entro na wu chame samunku susu boss no pon wa pon ho ena na ni ase ase susu nyina kwato akune nwulam susu boss me ma boa kwansi anu agumo wan na ma so kwato wa yes sanu ma ni nyina kwato agu nwulam wo ba me bo wa mane a enka me fa asem ne ma ho oba ne ka kire me se oba be kasa ma ne kunu oba be kasa ma ne kunu ne kunu kasa ma ne wa ayo sa na wo asem si enye ne abi wo be ma e ka be ma ne ka bibi nkire broken heart for me broken heart woman era wa jere Mutie sofu mame premai awade na ohini ni adazwa ne maame ne papa ma yade omo nana ne nti Collins adwuma nya ya ha dan amam saa kura twen na rekotena omo kwan no anajo no na ede ba asem mampa cho no me friend me nam akra ne yare ne bua kula beba so ma me etokwane ba ye no oba ne twen me ntoma ma akra ne hwe foma ne ti bo ho akra na yare me koda hospital me da 2 days masse no ene sane me 1.5 so me boa wo musa ba so amei wo se efitianse wo se man kontokwa eti na ni ase no eye birichi na na so be ya ache no wo yiri wo kura yi so anese aya awenari hwe wo to Collins abeti Collins kasa no se mo ntokwa
and wo be pata afedi o se Collins ba na makwa pata man pochoti ti on se ono se Collins bo no but yan ntokwa no mpo no ye ko no Collins ba no no waso miti nyum ti afedi mu ni me no mo ko ye ko but Collins de na o se Collins abo na prepare ne ni asem na me pa cha o se nya Collins na bo ni ti prepare ne ono no Collins ka nyen so on solid wo se woni na nko ana ma wo ka se mu rafu ni me ka na wo ko awa no tom na wo ka sa no man ka bi ye odi kan ye ko ye na Satam Collins ni dem de me defend say Collins ewura Collins na ebro na eh e broken heart ni Collins na ebro na wa so wa bo no na me kan onya se me ne nkonto ba wa se ne niema yen kan no kure nchire nyame ma mpocho niema na o kan no ye me ba ya na jona mbedu ye be 2 months asem na o kan yo na me bop no nim timi pom anka sankwala na ka se dai yen yen na obebie ye nti obie ya me wura dem ho a ensa wo de wo yira shawani na ba tem didi rough no for them na oda dem ho na Satam no Collins sa wo se ya ha dan ma no san be ye dem Satam de ne ya ha dan ma nti yan ya ku wie na Satam na wo so nim se ye ha dan ma no na wo ne ne te na jo no yire so ne ne meba no Collins na wo mo ba be dan Collins onya we na wo nim so mo ba na wo na nim so ne oba ne te ama minim bata eti sa no na wo kwa no ye mpam no ana so didi matam ka cham se me mfri takrade me se me ba be bono se ma me bono krampa one obesere me no ne na adam fofo ge eti na nti wo ba wo so ba be bono me bono ono ma anti ma me bono me ba ye no no pole dikan didi ntokwa na ye kon ye ntokwa na ye kon eti ni ama na ye den ma sta ne ma na ma nse ne mo mi yigu valanda ada na koyi wo dia anya me dia na ada na koyi ama who did yes man opinion ma se so aka se 1 billion shemu ama wanu ma sem no ya record o se wo be ma wo ba wo atwa ne ntoro se wo ni yire no ne na konyem na wo ama na hu se wo yire wo right wo dem ho na waba no wo si bi yire ni ama be gu valandem abaya wa kokko oduru papa mambo cho mi kun ne de wan kan chen so wo ya gewe onim se mi kun wo be onim wo ti afri be ma na no ba na mi hu minim wo he wo ba da bo wo kwa nka wo ya ka me wo so de le ma ba me bie Madam in case we nimo ya. Enu de Collins en fire. Wo say wan kan kura kire no. Ho na jieji no. No onim oba no. Ono onim no. Oh, mama nkasai. Tie Collins. Me ba dia chinyi kakra no say. Na we ti oba ikuro mu kwaya adwuma. Ho hia me nya no ti na mo bae. Say no. Collins. Wo yiri ya no masem. Wo say aniama na wan say no yi gu valandem. Abane so sasai ti sa wo de wonsa kwaka obi ade ho ka wo betua nye sa IBJ mo fresh one police mame wo bedam ama me fansie wo tua ne sika ne bi ma no deposit na bebeli wa asem bia ni ho me se champo brem so mame me dance na wo su dua bono apopo nua bema kampo bo mi dua odi nsuo mantam wo ebe ku anu a wo dia wadi wo fo because oni bema wo miensa ni wo so right ye hu wa wadi wo ka chem se me ba we wo me de ne kwaro ko wu ana ye de what die in court o ne net na amatie wo ne na me ba toro ka we ama yedi amatie tie ama bema ne wa wo miensa wa ye onwa de ye hu awade wo ye huku ne kodi ntro na akofa sema ba wo fom so awo ye nyina ne se watu kwan aba na dwo se oba ne se wa ma mebu ne ebekuru ntampa nso wo ba beko na wa ba na ne niama wo dem ho na wasisa kogu valantem wadi for because niama no nya odia so mama mpacho ene de ma ye medi for me ena ade kompa ma eye me yansa wo jaware no matu waje omo wo me de me yansa na me na mtime nim fifi de show mo utumi gina afon so ka kire me say me ntumi hwa me mba wa na chop money enu bi e ama di mata wo ka je so pia water na me de hwa ba ma no yekom ono ma wo ba ko ye sanyem wo tu e wonyam busumi mienu ni akire jaje wiase Collins efisa me ka kire no de blackness me frɛ na wo mfa woni mo hwe maka kire abomase amane maka kire me ka kire na de me number ato blackness woni mabo wa mane ensem gubo me mo me na ka kire me sanya sa ne na de ko adie ne test ene ese die ne maka di for ame
say ni ama no won di akọ yẹn kọ kọ ni wa bi yemenyem wa chena kra betu akon pregnancy test de bi o mo poa ẹni ẹni kwasem o wei bride di wa chena wo ba kọ test me a wesanyi se wa de bi o mo poa ya ye bi o ha bebre mo poa na judge ntuwe no bosu mie ntuwe yi woni ne na ẹni ẹsẹ ni ọmọ tam. mi twi foforo ọba ne san ọba ne wo yẹ mi ne ne nada ne ọba wo ya fẹ mi fo so wo kunu sin a owo yẹ mi ne wo na wo ne me nada gusa ọba no. mẹmẹ ame diẹ hiya mi na. wọ́n fẹ́ mi wọ́n di ma tana Abi. mi du bi ana yẹ wọ ya wọ́n fẹ́ mi náà di ma tana mi du bi ana yẹ wọ ya wọ́n bẹ kọ́ kan na bẹ́ẹ̀ ma no bí ẹ wọ kyerẹ́ no wọ́n di na ọba kan de wọ́n mu ni wọ́n ato ahẹ́ mi so. it's okay maame ne nneɛma no yɛkwan bɛ ne yɛbɛfa so a bɛkyia no adeɛ ama no nnɛhia ne nyinsɛ ɔso ɔne berɛ a ne nyam deɛ yɛmu mmienu ntam asɛm wone mampɔtɔ ne nneɛma no me nyame anim nokorɛ ni adeɛ a mehu sɛ meyi nneɛma no gu hɔ ɛsɛ yɛ saa rɔba na amo kɔ nsuo gu mu no ɛna ɛwɛ paayɛ ɛnso sɛ ne yɛpu sɛ sɛ wokɔ hɔ kɔyɛ den woamfa wo nsa nkɔka nti ɛna ɔbu agye nti ɛno ne yɛ asɛm na ɛtu ɛkɔtere ma ɛmfa me ho wɔse pɔtɔ deɛ menim na mekyerɛkyerɛ wi ɛna abobɔadeɛ bɛyɛ 5 ɛna ɛno so wobobɔɔ no ɛno na meyi nneɛma no sii wɔ ɛna ɛbobɔ abobɔ no batɔ sɛ mabobɔ sɛneɛ ɛbɛyɛ a wobɛka sɛ saa menyɛ dɛ sɛ mɛyi afia megye tom sɛ wasɛe ne nneɛma nti wobɛtua woyɛ kɔ mmoa na ɔka nti ne ka tua no adeɛ ma no nti wobɛtua na wotua because mama producer fresh one prince fo ama me ne wo sɛ mɛlɔko o mɛlɔkew na meka sɛ nneɛma a memenim sɛ masɛ no na meka kyerɛ wo ɔmaba ma ɔmomla inside ma police ne mra ɛti wobɛtua anaa ɛde abɛɛ dɛ ɛnyɛ busua sɛm wɔse wɔbaa na sɛ ne nneɛma polisi gyi bɛpɛ mu deɛ wobɛkasa wotia woayɛ kɔm mu kasa abusua momfa to yɛ soma yɛn mese ama ama bema no wan kan kire mi o so ka kire na man so wona me tie no na me wo bi na te wo ho e bi se na ni afi nanu ye ani ma no na de ama bema ne de ma fa na order police aba order wo be tue sika order ana ya loko na fa sika ma no oba fefe ye unti mama me ba kodi prosi ewurade black beauty ye police woman you won fe what black beauty order in court me say ye ni agro wa awura e ni ma me nu tue sika ma ye fa nkotu mana me chose nneɛma no deɛ me ma sɛ na ɔno sɛ ma sɛ ma me wokɔ yɛ dɛ wode wo sa kɔka eti wɔse wasɛ ne nneɛma menim na mekyerɛ wi wɔn rɔba na yɛde kɔ nsuo no ɛne deɛ ɔmo de tɔn koko dwenge no ɛno na wo sɛ no but deɛ aka ne nyina oyi pia bɔnten ɛno sɛ wɔne se asɛe sɛ wode wo sa kɔka no nti ɔse asɛe wobɛtua na wontua na woba fɛfei mbɔtɔ Robert na me sɛ ne metua hwɛ na dress sabe bu onu no ma to good say the me say why na yi free dem oba abonten enu ti o si tua me ka wo don sa koka eh enwo ka yesen 150 million on so jam wa agene nyi ma e dia wa cha 150 million wa nya me ma en na bu sa wo ba be no kra oba ye no ma wo hwie to good say wo hwie ball atogu no wo be di na na wudidi ye kom ni fa course ye betwe mu nyina de eno ma na wudidi ye kom wo mem wo tia din wan kasa wo prosi wo pem